Ghana mama ene day mu akwa ya boadu masa aba monchin biom medikan achia krobia Asante kotokohene mso se tu otosumiu afi machia techima man hene osi ade ye konfiamia otoso 9 na machia ahemfo ebedwa kuomu nananum ewo nyina enkanka president of the National House of Chiefs oji ahoho ya ojebi en ansana ubeti sa video yase no me video baako a title was so say from Turkey to Asanteman so e kafa ba bia ye firi baaye no wadaka no ekoginaye no bebe yetu kotnaye ne enamua ye bepie Ghana ha akamfo ne titru edie na mekan ya aka nyina so ye firi hɔ noma ne enamua ne bepie ha nti nyina ye baako no asefo nyina ye ham asefo na nanu yesua kosi se na Asanteman fiti ase no na yewo enkuro ahodo ena kura ene yefiri kumase aka na ne din ne ye kwaman ohena na owo ho ne yefe na obiri yeboa na nanom so no daye se ohawa omu komu a denchira onyina wo som denchira de ohaw anase wode ohaw bebre atu wonso emo woye nioma bebre no ompe kwan bi so na wontimi enka wo humbum na enso so eno no anyina ena samre doma ana wo te centreso se medikan aka se doma area ho no nyina omo to so omo ye Germanfo tienti omo ye Germanfo no so omo agya omo man ana wo chiche no wo centreso eho ana aba betena ba bia woti na eniama ana denchira fodi ye Asante ni bi ni se akwaside bia obode eja entwoma eswa ema ne mema nkwa mo ba besum na ema no so ohia ma onhunu be mada obeba no na wonyina akra enyenyem na obri yebu a efri mu no anaso oto anananom no sabre na opimso Osei tu odi kan ebefa abanwa no enti obae no so one ne yonko okomfo anochi efiti ase so obechichira Asante enti wonyina ka won ho bom na woka won ho bom no doma esaye na dwen se wode wokon esa akota won biem no de antentam Asante ebufa doma so ema doma edwane firi baabi a wati eye no wati eye centreso ekotena aboma Asante toa no ho afofiri okwa abesim ene kira anom na onamu a okoduru wamfie ena wamfie fo ma won baabi se monkonkotena wam na pam ha ena wokotena baabi a wampam ene watu ne din doma ahenkuro no na edia na ekoso ne sem emra wodi doma so wieye no ena o nana se tuni konfa no chi se die ye kan ho bomu se ye bagye ho afiri nkwasum a ye nkwasum a ye so no dankyira no ase ediero ne ye next target na enumu ena konfa no chi se sebe nka bomu no begina eni ye gise ye nya sunsun bi babataye ye chi saa sunsun no ena o command ema esikadwa kofi ebae dana esikadwa ne be ebesi opimso Osei tu na so no dano na efiada enti de ye ne se eno bae no
ahemfo no nyinaa de wonkonwa wakyekere wonkonwa ema wo bonkonwa foforo ema won yese esikadwa na ba be ye panin ena ankonwa no nyinaa edi nachi na wo ye nyankoma de egu esikadwa no so nti Asanteman nyinaa sunsum eba be hyemu nyankoma de oyeye no wodi ahemfo no ankasa eho nneoma bi enwi omonwi more nneoma tese nneoma bi ka ho ena wodi ye nyankoma de no enti won nyinaa sunsum ehye sikadwa mu ti sikadwa ene Asanteman ti eno ne akonwa panin e wa Asanteman mu enso oman bi edi ne ho so na won nyinaa de won aman na kwa akọbọ de ote esikadwa so no de oya Asantehene bia ye obi a won na hwe esikadwa so na de ohwe esikadwa so no onso na ye Asantehene Asante nyinaa tumi ehye esikadwa mu eno ne ade a okomfo ye a ode to ho ema esikadwa eba sa pe ena na ntim jakari a oye de nkyerahene esoma abofo se womra Asante no baaye no enioma wo beka ayenie nso obi beka se eye de nkyerahonum ena Asante fa ekofa esikadwa kofi no saa ni bakro beka aye saa semi ya bebeke na ekon no nyamai abofo no nkra mo de bre Asante ni me kan no bofo se di Asante enye enie that they were to send the golden stool to him because he was the overlord. Ntinja karika se na ntinja karika se Asante mfa sikadwa na mre no fi se wona di omoso no kre wona de di omoso eno ntina na wo plan se wo beje wo ho afri na se no enti wo se won fa sikadwa na mre te se de eduru bi abrofo no ka se won fa sikadwa na mre wo bi se wona di Ghana nyina so a omo ensa anka after the etosumiru that they should dissolve the union because they did not seek permission before its formation. Say Asante wu say union no if it's omo amesre kwan na omo te omo ka omo ho bo. The etosumiansa that they should stop talking against the Nchramen who had sex with their young women who went to serve at the Nchra because it was blessing for any woman who becomes pregnant by the Nchraman, since they would get a baby with royal blood. Enti wo say Asante for na eta ka se na dadan ye maba no ko the Nchra ya kwa nyimo mo bi enka ho asevi se the Nchra for the ye wura no enti wo de adehimoja e de ema wo. The etoso 9 that each chief was to cut off one of his fingers and add to the gold dust to be sent to the Nchra. One for gold dust, sika futru, enwu yawan, or the yawa by, one for sika futru. No, he be en can and sabore. Then satia ba, when sabore, or he be en can and satia ba, and fantoso. Ntim Jack, and 19 Jack, I do him say, or he knew can say we did them. It is a chat. More, I just got 2 ideas who wouldn't mean challenging him. Your 2 ideas. After was said that each chief was to send his favorite wife to the Nchra to serve at the king's court. Or he be unfunny here or don't know pa Emra the Nchra no mesum. Ebusu sembini. And no nema him for no another dark way I don't know if you are paying him any more case Debida. Any so penedo doa. Obehunu eno nti saa ayifo na abofo na osoma wona wose saa abuogu yawa no ene otwitwa won sabore won satia baako e de to so esa de ma wo mo aso won fanko mo owura yeso we declare so wona no beko ise wo aboa wo ho eno na komfo na ochika ase entokwa na nyentoka ketua yedi agura yebedi nkuguo agesi yenya nananom bi emo do mo homa na wo se baako itwitwa na mono ne na mamono wote ase wuyi ne itwitwa na mono akosi so bewu ne ato ne nam na pete ba ko nso wote ase besie na mono
yɛde ne tin bibia yɛbɛsie na bra wɔnwuye na sɛ yɛde yawa asi ne nsa no yɛapagya ne nsa no kɔ so na yɛde yawa asi na akɔfoɔ no adware aduru a yɛde bɛgu yawa no baako nso bɛdi ɛko n'anim ɔntotuo ɔbɛme yɛatotuo abɔ no aku no ɛno ɛna adwesohena ne yɛfrɛ Nana di Kopim ɛde ne ho maayɛ sɛ yɛntwitwa no amra wɔte ase sɛ yɛntwitwa ne nam no akɔyi so bɛwu asɛnso kɔfo so yɛnsie adwumaka ase kɛse hene yɛnsie no ɛmfa ne amono abrawo nwuye ne yɛmfa ne nsa no ɛnhwɛ soro sɛ owuye aya paa just to sacrifice for the golden stool ɛna twenebu akodu a ɛnso maa ho kwan sɛ obɛdi kun n'anim ɔntotu ɔbɛkɔ ne abɔ ne tue ko no na Asante adi nkunim wɔn nyinaa nsɛm ne sɛ wɔyi wɔanyɛ wɔyi wɔkɔkɔn na obɛtumi atɔ nti ade no wɔmfa ho mu afɔdeɛ ne nkunimdi mmra ma Asanteman ɛno na wɔgye to mu wie ya afei na sɛ tu yɛ n'adwen sɛ ɔbɛkɔkɔn na kɔmfoɔ ka kyerɛ sɛ wodi anim a mobɛdi nkunim nanso obɛduru a na wɔtwe pɛpɛɛpɛ obɛfirim bɛko atɔ obɛwu bɛfiri ate asefo asase so enti pɛ ɔde hyeɛ baako a ɔno nso ne wo ɛbɛn ansa ɔne wo ogyina brɛ na ɔne wo gyina brɛ baako ansa na yɛ pagya wo akonnwa na yɛ ne kɛseɛ ɛno na mampɔnhene na naboahene na ntuo gye tum sɛ obɛdi kon n'anim akɔ ɔba no ɔtɔre mpo a ɛyɛ na mmom na ade srɛ sɛ Otumfour te asikadwa so deɛ a ɛne ɔnyɛ adwetadwa na Otumfour te golden stool so deɛ a ɛne ɔnyɛ silver stool ɛma no ɔmo ma no sɛ de bi so ni hɔ a ɔna bɛhwɛ akyiri ama no na sɛ ne nana obi ɔyɛ ne busua ne hye bia no ɛna bɛhwɛ akyiri ama Asante enti wɔyɛ saa nneɛma yi nyinara ansa na ɔne da nkyira ɛkɔ akɔko a kakra nti njakari ɛbɛbɔ ne man fɛyi ase ɛma da nkyira mu ɛtetee efi sɛ Asante edi da nkyira so saa ɛna Asanteman mfiti ase atie busa sɛ nnɛ man ne betumi ayɛ saa anime yɛ kɔ so sacrifice pɛsɛ menkum nya yɛ sɛ tam yɛnya sika ne yɛ wia ne yɛbɛyɛ dɛ ne yɛtumi ayɛ saa enti bi no kan ya sacrifice ansa na Asanteman bɛyɛ Asanteman ɛno na ama anti Asanteman ho ɔden a ɛden sɛ obɛdi nkuguo ɛwɔ ɛnɛ battle a ɛkɔ so yi emu ɛmabunu munsua na monhu ni a ɛkɔ so a ɛkɔfa Asanteman baayɛ ebi ayɛ wadwene sɛ wɔn nye ntum nti obɛka obetwa ntro na esi ayɛ sɔre ya na yɛse na Asantehene ɛna gold ɛwɔ Asanteman mu wɔhwɛ mo mo tu ne galamsey abrani bako nim pefe sɛ yɛ mmara kyerɛ sɛ aban a wɔte so wɔna gold ni nyina ne dia ɛkrokora ɛnyɛ wɔ hene dia ɔhene dia wo yenya ntuyɛ no ɛna yɛ wo dia yenya tupe ɛnyɛ wo dia biem ɛyɛ aban no dia na ɛtɔda na ɛyɛ sɛ panimfo anim wonyamfoɔ mpo yɛtimi down because of tribalism ɛtimi ka sɛ ɔhene wei na gold sei ɛkɔ ne hɔ ɛnso ɛnte saa sɛ wo sɛ nananom kura gold a na gold anaasɛ di gold ayɛ yɛ ho a gold na ɛwɔ akonnwa no ho dada ansa na yɛkɔ saa amamuo yi a yɛwɔ mu yi ɛwɔ hɔ dada efisɛ kane na abrɔfo no enya metu gold na so ɔbaayɛ na ɔmo tu ne hɔfrɔ no na gold no kura ebitimi gyese yɛ ankasa yɛtimi nya bi kama ɔho a na yɛdi ho dwuma yɛdi ho dwa sɛ wohwɛ abakɔsɛ mu a baabi a na gold yɛ tɔn no paa kɛse ɛyɛ bonoma nso na wɔdi gold ho dwa abrɔfo no bɛfa owe wɔ hɔ to obi nya ne gold a wɔde kɔ hɔ na nakɔ akyea me ane dɔm awe na abrɔfo no abɛtɔ ɛde kɔ eti saa brɛ na gold na bu saa brɛ na akonnwa biara dodoɔ no a enya saa sika ɛwɔ ho ebi nso wɔ hɔ a ɛyɛ nansen a ɛna wɔte sika ɛtɔ because gold no abɛyɛ ɔmampanin dia you might be a chief you might be a king but yɛ mmara na mma ho kwan sɛ wobɛka ho
Enti mama mfa obi enkwahye obi a say na ohene bi na oyese constitution no and I see a fight yes sa constitution. So ohene bi so me yentu gold won asase so a odi ka na enso so enne so ka say yentu pe enye ne de abiem. So otiase o so awu am obi na abedi na adiu enye oman ne de abiem. Eti de oman no mpanimfo politicians ne pe and omode gold ne beye eno na e wo setemamufuo yetime ka ho asem na are wo se niam bebre ahemfori ntime nka if you say your constitution ma won kwan e ma won ka na ebi wo ho so dia wotime ka odwe wa no wo ka pe ne the politics atage wo aden ene ye ho sa ye next video no ye be ko ye ni makwa akosua okatachi opokuare a odikan na hinie eniama ekọ so ono na eko etre Asanteman mu yie pa medamo ase.